Asante ahinie ene yayi sempa no emma no na akonwa no wo nyansapo ye rewre mu ama me ne okasai ya bedru benkum fekuo a wo ba Asante mantem a menhia ye oti okru ye okrare ene brare ngoma sopum so otufozitu fekuo ahodo no won mo eka ho bi na ye no modi nkomo pen e wo nyansapo amie hu wo mu dwumadie ene niema bebra wo ye e de bo Asante hene ne Asante man na enne de ye mfisia aduonunum na esa si akoside pepepe a ye hye ye pese ye ni fekutire edi nkomo na ye bisa ne nsem ba ko mienu bi na nananum adaroma won mo eboaye nana wadaroma mammo akwa ba menyansapo so ya jemoso e fa cho ni die mu na empom tise onyamena do mpom ye wadaroma mesebiso mene ohene be ne kasai nana ajem frempon abebio tafo hene otumfo benkum hene wo Kumasi Traditional Council na ese benkum fekuo no ona oye tibrekesa utua no sanati wadaroma we de mesebisa enne ede dwumadi a ekosi benkum mu dwumadi titiri pa ne sei se benkum nko dwumadi na wo hwehwe hunana awo de eye dwabo na dwabo nso ye tena ne fekuo ati benkum yesi abro awremfo do ani benkum mu na edena enti benkum fekuo yesi wa haya ne wo ha se ya da benkum anoma ekun mo nhyehyeye benkum so ya transe ye kasa ye Asante yidia nia benkum ye kontre be kasa kontre ni akom na ba nifa efribo nifa na ba adontin efra adontina na ba benkum na ade ba ko wo mo se benkum ye kasa fa otumfo ochi amehene so eni asemo to otumfo ni ente wo ha asem ka ya bo awiremfo bia ne benkum na mo ode ente free benkum a na ekọ eja ase ne otumfo ye de se ehia ya ye gina benkum eni ye hwe tade e bekoso bia no benkum fo so ewu wadaroma ayemfo bai ene ka bomu emma moye benkum fekuo ya onsemfo bese edumienu na ye kuro dodo de ye kan bi wa ha bi ni ha sami ka se ni owo mi ni fa so we se ye aye heman friwa so se ye hu ye ko ni sa no fumesa friwa aye ne se ono fumesa wana to aso abodom ana tikrom ya ko so na na sachiri otumfo eba na ya ko sachire wana kwaso na wa hasesei andi na nanma ya yetumba ye ni me bae no nananum ahemma bi so ka ho etete bi se bi wo mo so ka benkum fekuo no ho ana won ka ho Asante ahinie ene yayi sempa no emma no na akonwa no wo emma de ye kwa na emma no emma ene nanano ene di ade me ba oba be di akonwa na ebia wo ye chidom ana ankobia na emum ohima de ne ba ana ne nana ene di ade enti wo mu na ade no wo the woman so near she has say ye. Oyene me da se pa. Ni oni ase da. Ayeka na nata fo himba. Na no na fumesa abodom sechere apiedu na aye apromance
saa na te ye ma wo mu ye ma me no te ye ma me no mu a ye no won ba ye no medas pa wo kan bibi se ekun mu no wo kire ba bia mu benkum aya mo nso mo de amode boa na ye bibi se sabi o aba ahema afue omo nso omo ye ne sei mema no mo kwa ade na omo nso ye won wo akire ne ye twembomombe mamu mora wanda wo akire sa mema no be kwa ba de nkunimdi aba oye ne medas ya no ni ase awusiafo ye ni benkum fekutire no anase benkum feku no fekutire a wotua ano ono na ye ne abebɔ nkomo yi wa kire ye wo mo wo feku no mu ananama ahema afa wo mo ka ho o mu dwumadie ene de o mo ye de bo asanteman ne santehene ni nyina ene abedi ho enkomo no ye di sia na ya sɔre so na yakɔ midi ne abusia pani Owusu Ejiomi. Ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do obama
akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akede na se Kofi Nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya